Wo
我akazangaza wabwana zangu wa bwaragwa hata leo nataka tena kwa sababu kwa sababu ana si kwa Hello.
Agenta Diakuo, Naebe Yedai, Enopokia, Okotabata, Onamatia, Compuano, Tebrofuni, didn't woman. Made a woman diminu, semi money down, medicine, quibit, and a dinsia. Onamatia, come here, Mando. Yeah, Ramayo. Anamatia come ye malo, yeah, Ramayo. Agenta Diakuo, Naebe Agenta Diakuo, Naebe Yedai, Enopokia, Okotabata, Onamatia, Compuano, Tebrofuni, didn't woman. Made a woman diminu, semi money down, medicine, quibit, and a dinsia. Anamatia, come here, Mando. Yeah, Ramayo. Anamatia, come here, Mando. Yeah, Ramayo. Beloved in Christ, today we have gathered to thank God for the life of Ohiniba Bisi Puku Championini. As we pray that God remembers him and receive him unto himself. We will pray for God's consolation to the entire family, the entire royal family, and most especially His Royal Highness Otumfuo Osei Tutu. May the strength and comfort through the power of the Holy Spirit be their portion. Finally, we pray that God blesses this family and grants today's one-week observation a befitting one. Rest eternal.
We thank you for giving him to us to know and love as a companion in our pilgrimage of faith. In your boundless compassion, console those who mourn. Grant us the grace that we receive the gifts of everlasting life and continue our course of faith. This we ask through your Son Jesus Christ, our Lord, life and resurrection of all who trust in you. Amen. 21 to 6. And obey. Yeah, ready to say, the people. And if you know I talk to you, and I don't know, as a kid, I we are here. Now, I don't know the Bible before as I am back. She will feel someone said, now who do, now who young, and all that any tree of first you. Now, what I didn't say, oh, I said, they want to do prayer, and you command. Now, I am yet never will so. Now, Ezekiel soon gets it. Now, Isaiah. Son.
chapter verse 1. And if one might also mean the children in back. In those days, Hezekiah became sick and was at the point of death. The prophet Isaiah, son of Amos, came to him and said to him, "Thus says the Lord, put your house in order, for you shall die, and you shall not recover." And then Hezekiah, na Amos ba odifo Isaiah eba ne nkyɛn ne ka kyerɛ sɛ Awurade sie ni hyɛ wo fie nsamanseɛ na wobɛwu na wonya nkwa. Nyame mu adekyerɛ akwantu kɛseɛ bi ɛde ɔdasani bi anim na wɔ asase so. Akwantuo no adehyɛ ɛtu ɛkoro ɛtu sɔfoɔ ɛtu asɔre ɛtu ehiafoɔ ɛtu adefoɔ nso so ɛtu. Menkasa mfa abɔnkyi akwantuo, menkasa mfa nkra akwantuo, na mmom menkasa mfa kukuo akwantuo. Ɛsiane sɛ abɔnkyi akwantuo no kɔ anakɔ, nkra akwantuo kɔ anakɔ, nanso wo akwantuo deɛ mmerɛ nso a wobɛwu mpo ɛtwa sɛ nti mpanimfoɔ so wu ayɛ kɔntɔnkɔ bi nsamasɛ nyinaa. Onyankopɔn ɔbɔ yɛ bɛ wiase ha no ɛmere bɛso a wɔbɛtumi sa aforo biara yɛba akɔbi akonta akyerɛ Awurade. Rɛsɛ nso ɔdasani aresaw yɛ dɔteɛ mu na wofiri na dɔteɛ mu ɛna wobɛsa akɔ. Anɔpa yi yɛde de esi ɔhene Hezekiah abrabɔ mu ɛna ɛtuafo. Ɔhene Hezekiah ho sɛ woyɛ ɔhene, sɛ wodi dibere kɛseɛ no, gyinabea biara na Awurade wasi biara ɛyɛ animuonyam hye. Ɛno nti ɛtwa sɛ tumi a Awurade de ama wɔ, wode toto nɔɔma yie, wode toto abusua yie, wode toto ɔman yie, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a asomdwoe ne nkunkyi. Nti saa anammɔ ɛna ɔhene Hezekiah tui. Na ɛkɔduru baabi a yɛre kɛseɛ wɔ ɔhene Hezekiah. Ɛno nti he was bedridden na ɔntumi bie ɔdamena so. Ɛna Onyankopɔn somaa ne diifoɔ Isaiah ɛkɔɔ ɔhene Hezekiah. Na woyare naba na me diifoɔ ɛba wo nkyɛn a nanka onidasoɔ ne sɛ wɔbɛka asɛm bi akyerɛ wo ama anigye aba, ayaresa aba, ahoɔden aba. Nanso so no ɛnyɛ deɛ ɔhene Hezekiah susuyɛ wɔ ne tirim no ne ɛno na Onyame diifoɔ Isaiah ka kyerɛ. Asɛm a ɔka kyerɛ no sɛ siesie wo ho, yɛwo wɛ, yɛwo fie nsamanseɛ. Ɛsiane sɛ wobɛwu, you are going to die. You will not recover from your sickness. You will die. Put your house in order. House now, it is a home that I know and I'm never around. Didigan, your essence, Wakasa. When you fear, Didigan. What want to send out to me. Baby, I want you to do a servant. When you do Poma, that will go for that. And my body be away, we are and practice. Yes, feed into you are the first house. As a parent, as a family head, as a chief, as a king, that I'm beautiful. To me, I'm the Radis never to know my I started having to suffer and the Chile Basa. Some day I tell you, I did not come home and tea and walk for me. That would be a hallelujah. The sound of the Bishop.
Ele mandou de voar no ensinamento na transação. Olha, ele vai vir. O baby, ele amasso. Ele amasso. Isso vai dizer. A pequena de fato, ele acaba no assunto. Ele é bem no solo do mundo. Ele ação não tem bem. Isso acontece. O ar, o enfim, o acaso, o acontece. O acontece. Na sua concha na fenomena na cuida. Olha bem na minha compromisso. Amém. Ana masuk konsul kusu ayah jadi ana satu konsul Manya